Yɛbie saa hospital no ɛwɔ UK ha. Hospital no yɛfrɛ no Cleveland Clinic. Cleveland Clinic London. Ɛyɛ 184 bed. Ɛfa nnipa 184 patient pɛ. Ɛna ɛyɛ private hospital. US foɔ dea. Wei information wei mede bɛto ab mɛ postu ɛwɔ me TikTok yi so. Fa na nso investigate badwembafoɔ no wɔn mo nfa na wɔn investigate ɛnhwɛ baabi a maame no ɛwɔ. Sɛ woankɔfa ne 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 wɔ fridge mu a sesa me din.